when Monyam out there share me any Gyadammanhene. So friend Nnipa, Appiah, Ebenezer. Ewie eni die ni ahobrase kwan so ye mo bibia kwaba e de ba Nyansapo kasamfoni so wogi yenso se ye sane no badwemba ne ye wo menhia kotokofiem ene ye dwada na sade nim asantesem ne amane kwan so no asante adwada ya woda biara sebieku ye wura wo hanko ade a eye kumase ntenase ya woda ene adwada santemantenase na sedi enim no enne ye da soronko meka se na ye da soronko a enne na nanoma manhene miensa sante amanhene miensa eba abetwi sebi mpomponsu abeso a kire yewura kotokohene enne na Gyadam eka Gyadam a ewo asante achim south eye mpesua so eho na Gyadam ehye na Gyadam ye yoko sebi santehene ni wofa ene wo mu enne na sebi abriwayi puma kwam a wobesi bibi e de akire no a sebi na de nina sanso ena ewodumase enso ewo bunu mantemu ewodumase enso ewo bunu mantemu onso eye kwasimpia sawe nananom onso nansanyen ena sabe yewura ebua asemi edema na aboaten se kire popo eye na busua ema nne abuwayi puma kwama wonso eba abesi bibi ede akire sebe wonwura santehene kroba ko eka ho eye akrodie nso ewo hafo mantemu hafo akrodie wonso ayeko simpia sawe nananom a wonso ewa hafo enne ena wonso abriwayi puma kwamu na msementime ho ase eba yini na achi yewurade na no to so ena atwa ka atwa enne wamakwan ema akrodie enso wode wohene eba no abesi bibi akire yewura santehene eti enne eye nsuaye asenie wo ho na nanu achi no ena nsuaye no eye nkrom yensan Gyadam akrodie ene ewua dumase eti ene de beto fom biara Nyansapo kasafoni ye moma sunsi ye mamoni ti a ade na Gwadana no di adwene to wona ate kwakwa so nana Otumfuo nana ne wo Otumfuo nana ne wo Gyadammanhene nana ne wo kokofu nana ne wo amanse premre na Gyadammanhene wo be me piafo nana piafo eti na yatie for madam ma samre yegusua Nyansapo media de ekoso wo menhia kotofie mu na ye de emamo no de brantia na nananom nyina yi no se bia braw se o meso ne wo fa nananom etuo mu na onkoso entomfama asante animu empeja wona ene wone adehye nyina ne nahema eye Gyadammanhene ono so otene banchen fefefe e wo asante ma na kwanso a o mo hwe anim se bibia bekoso wana se bia braw yera achame ba befre omo na akosi bibi e de akire asantema nti yeguso ewo Gyadam na ye ka Gyadam susu a nipa bebre enim ba bi ase bia braw Gyadam ewo Gyadam de womo ne kura ana oman a womo da asante ene achim ehyeso nti omo da ano de ma asante pepepe se wo tra Gyadam a ansa ene wako achim ti se bia braw yera na se etu ana se kadwa emfa Gyadam adehye eni agro kura nti yesramo papa enne de ekoso no Gyadam adane ama enigye eni sebo enko a ena aba Gyadam ti se yehwe adehye Appiah enya asamketo akra efe na enika se yeyi dehye na kroma ne mu nyina misromika ka eburu edu ena sabri eburu du na sabri aba mehia kotokofie mu a womo ba betai ekire dehia na sebia braw na anoma yi no ono ena otewa yewrai nso echia no ocha na hema no ne ho efeye na enim so enyam onye brase ni a sebia braw na ho brase na ho ofe ne do na ntia asienti na nanom eyi no se ono na mse no fa etuo mu na onto emfa ema Gyadam so emfa ne ntimapa emfra enti ene de Gyadam de eye enigye eni sebonko a ena ekoso e honom yada so menhia Nyansapo de ekoso bia no yede ba besommo na ye nua pani a sabre yensa ka no na ode yate Gyadam eye kuro na ye manhene e de som sikadwa ne ye besua de ne yakom ne ehunu senti Gyadam kura eba enti na de eya sante amamra ne amane dwumadi nko na Nyansapo media yede ebremo
Onyene me mo ache de ba Nyansapo media so. Ejosumira. Wadaroma wa bebo din ama Ghana. Wiase nyina fa na nyina ahwe ne etie woni. Jo ye frame odehye kodwo achampon. Me free Gyadam. Gyadam Asante Achim. Gyadam ye kuro bi a eda wa Asante Achim. Na ye na ye che Achim ne Asante mu. Nti wo firi ono mo a na wokọ Achim. Nti ye na eda ye che Asante ne Achim mu. Na Gyadam ye kuro bi a wo mse agidin de agidin na enam we na bae nti na ama Gyadam nso din so adan asa pagya obi e pagya dem ahwe Onyene medasi wosi wo kasai mu wo kan bibi se Gyadam eda Asante ene Achim ano na yesese bia bra mu kura no kuro ne yekura sikadwa na yerua na yese tu Santenhene won fa Gyadam kura eni agoro odama ye ka Gyadam a dien eni Gyadam eye dempo ena yenya Gyadam na se oba Santeman mu a ahini bebre kana bakosema se bia bra obi ohonum a eye papa ye bia oye sikadwa na anom di kuro no eche no se bia wotwa ye na nanom eye ne sa na Gyadam kura no mo ne hwan eye dan ena yenya Gyadam odaroma Gyadam de ye ka se ka Gyadam abakosem a ene ye nsore faze adaje bebon na kakra bi a meka fa Gyadam mu se Gyadam ye kuro bi a na ye ne adin pa yi ekwako ene yi ana ye nana no a oje manhene ma ye nana ayim kumpa otoso mienu no anam ne nkodena ni ayi a aba ntina ma yewura opokuare ball no manhene de mbako ba ne se otwemanso kese pa o Gyadam a ne ne nkurube nkotobe miensa banka fuase ana ye freba bi bekura pemfo ti emra otwemanso no wie a ekọ Supreme Court a yebua ya e dia asase ne ma Gyadam no ana yewura ye se saka tete no a ka konkora no ko ya kwaje ayama ana yewura pagya no a bete ye na na yimkunu pa ototo mienu okon ana ema yewura ye den pagya no ama obeye manhene ana kombebre so ba ya onso yempanimfo no adi kan no ekọ obie wasanteman mu ina nanu mo adi kan afrakonwa no akombebre ba ya omunyina nso ekọ obie Gyadam no ana se na medical catcher no ye ka se ye kan nimpanisam de a adaje beboyen e kuro bi a ache titikuro enye nne na Gyadam mu ba odama ugusua sebi kuro bi wo ho a ni din a ye de frɛ no no yeso menhia yenim kura ne yenim se tete wono nananom ebehia na sebi abra konfo be sikadwa aha na nananom nyina ehia ya nne ya to din amana ye no menhia diso besi na anom gusu ehia mu pepepe eti Gyadam no na ye pese ye hunu se sentene sei ena yenya Gyadam na yenim sese bi abra na ye brempon ena ne kodin na ne den asase ogide ma sikadwa ne asantinti na epagya ne ye ne man na ye pese ye hu ade kro porte pa esi ye ana ba ye epie ya ye ma ye nya koridin Gyadam no kwasem se ye wo ba bi wo ho ifro tipre nyankom ye bepo kese ene wo na tete no na ebo bi wo no mo ebo no duru ayi na asoja enti ho na ye nananom so pie free bae enti obi a so mekọ ebo no a Gyadam mu enti na ebo a na asoja tambia ruduro a na ebo no asoja enti hokra ya amamra yi a edu wo hin besi so a ekọ ya mane e de mawo ema ase agitumu a ase akonwa no pew na Gyadam no so ye secret place bibre wono mo a wo hin besi so a ekọ ya mane ne yudi mawo ema samane ni nyina ye yidia na se agiatum se akonwa no pew a obetra se na cheseme onyene metwase a o ma Nyansapo hwefo ne etiefo ne Ghana ne Asanteman nyina ehunu se bi abra di Gyadam no mo ankosere ne modum ankoma ankasa ne baabia na mo nananom pie firi bae no ena ma motu hodin efre no Gyadam ebezi samre metwaso a na wo kan bibi se nananom ba no se bi abra mo pie firi bipo bi so a na botan wo ho a se bi na eja efiri mu ba na ma enne
abesi sɛ de na minu mmiri nyinaa yɛdi dance sɛ yɛdi frɛ hɔnom Gyadam no na mpɛsɛ wo sɛ wo kasɛm no kan bibi sɛ wo bedi akonya na yɛ yiw de hyebranteɛ anaasɛ wo so akyerɛ kra wo man kra yɛde wo kɔ saa bea no sɛ botan no agye utum a ansa na sɛ be yɛde akonya no ama ho na ɛhɔnom no ɛyɛ akɔm hyehyɛyɛ ebesi akɔmfo so na akɔmfo aka ana befiri dayem ana befiri diem na aba me ehunu sɛ ampa sei ɛna ade ne tie no first no tete no de na yɛwɔ akɔmfo a ɔmudi sɛ adwuma no mayen a ɛba a ɔmbɛdi animu akɔkɔ yɛ sane ma no na sɛ de na me tikyire mu no yɛwɔ memre bebre emra yɛwura obiri krɔmfo ekura ɛyɛ yi no obetwa mu Gyadam ba nsuo bi hɔ no mo a yɛfrɛ no mmra ko hɔ no moduru hɔ no no ɔde ne sekan si hɔ ama nsuo pie efiri hɔ no mo sɛ nsuo no nsuo tɔkura nsuo ngum nso ɛnweda de bia ɛwɔ epesio ɛyɛ kɔ ani krɔgye tafa ko enkobo nsuo bia mu yɛfrɛ no mmra ko ɛno no ɛwɔ Gyadam a ɛwɔ Gyadam sɛ da misika no Gyadam yɛ memre bebre a hɔ no mo sɛ da baabi a na me di kan boy popo mu yɛfrɛ tipre nyankom tipre nyankom hɔ na mfase yɛ nananom yɛ da yɛpie fra ɛbo no mu a ɔmo pie firi baayɛ no enti no ɛsɛ Gyadam de yɛwɔ amanneɛ bebre hɔ no mo a ɛwɔ hɔ wadama wo kan saa sɛ yɛde wobɛkɔ na nananom gye utum a sɛ bi ne na mopie ha deɛ na mo gidie yɛ sɛ de hyebranteɛ mu yi no nanom gye ne tuma sa amanye ne nyinaa yɛyɛ sa amanye ne nyinaa yɛyɛ ama nananom agye atum ɛno nti na ama yɛtumi ɛde no aba hɔ aba ha sei no yɛ baabi wɔ so kora yɛ san so frɛ atwirim yɛ nsu kɛseɛ bi ɛda hɔ yɛfrɛ nanu ne ebunu kɛseɛ ɛwɔ nso saa edi ufiri hɔ a edi ufiri tipre nyankom hɔ a edo ba atwirim ɛbɛyɛ amanneɛ ɛno nso wɔ hɔ wɔ nsuo no mu ma nsuo no so gye utum ansa na ɛyɛ ne nyinaa yɛyɛ ama ne nyinaa ɔmo nyinaa agye atum nti na yɛde nana aba ha ɔde hyɛ mɛkɔ so a mɛbusa mama ne mu ana mabakɔ sɛ mu no moyi hene ɛwɔ Gyadam na de hyebranteɛ wɔ Gyadam a saa mane mode na kɔ saa bia na moyɛ bia na anam anyina ntomu da na fi sɛ wo nyine yɛbɛpem saa me mabakɔ sɛ mu no wɔte bi saa da ya me ati bi da ɛno de yɛn nanam ka kyerɛ sɛ yɛde wokɔ ne anyewa ntum na wɔafɔ so ho ana sɛ wopere ho bɛtena konwa no so a ebia wakyɛ kora konwa so bia bosome ana bosome mienu na sɛbesɛbe wokɔ krachi wontra konwa no so nyɛ sɛ konwa no mpɛw ba sɛ de America no baabi yɛ amanneɛ ne ade no mu nyinaa gye utum de a na yɛgyɔdme da na yɛ a ofiri mu na ɛyim kunu pɔ ɔtɔ so mieni odi mfie aduanan num ɔwɔ konwa no so ansa na ɔkɔ ne krachi enti yɛne fa amanneɛ no nyinaa mu ɔmo gye ne tum mu enti ɛma ɔtena konwa no so yɛdɛn ɛyi ne kyɛe ɛde saa no so ne yɛhyerɛ sɛ yɛnnuan a yɛde na bayi na na ɔɔba yi ɔno so yɛde na fa amanneɛ mu a ɔmo agye na to mu no nananom nso ɛmɔ no kyidɔm na ɔntumi ntena konwa no so nkyɛ sɛ deɛ ɔnana a obedi na deɛ nana yim kunu pa ɔtɔ so mienu sisi ade ɔbɛn so frɛ no nana yim kunu nana Oppong yim kunu pa ɔtɔ so miɛnsa na sɛ wafa ɔnna tuo prɛko pɛ ɔna ɔba na kyerɛ sɛ Gyadam akonyasɛm no sɛ bi abrawo wodi sika kora fam sɛ mepa akonya a ɛnya deɛ bɛyɛ kyerɛ sɛ nananom na nkasa ɛna yi wɔ sɛ da meka no nananom na yi nipa ɛnyɛ nananom na yi nipa a sabe sɛ da ne yɛ kan sɛ menua ba ɔhema ɛne menua de hyebranteɛ ba ko yi no kodwa agye ne me wɔfa busuapani so deɛ a ɔno so yie na ɔta na chi ɛkasikasɛm ne ade a anka sabe ebi a anka mu bi na yɛ den nyaayɛ nanso ɛnam sɛ ɛhɔ no nananom wa na yi nipa ne ti no nananom afa akwanua so akwaduasa so yi nipa yɛ den ɛde ne man ama ɔman ne nyinaa nso agye atum sɛ da meka kyerɛ ne cars mako ba duo no sprinters ana ɛbɛtai menua n'akyi ama wɔsɔe ma yɛ fɛfɛ amanye bi ɔsɔ yɛ bia nso yɛyɛ ɔsɔ akyerɛ ne manfoɔ yɛde card ne bɛtena patam owie no wɔsɔ akyerɛ ne manfoɔ nti ɛnɛ ne da a wɔbɛsɔ akyerɛ ewura kɔtɔkɔ hene na sɛ yɛde dwumadie no adan aba na wie yo nananom ne tie fo madaroma Gyadam a yaka ɛnɛ ɛna yɛpɛ Gyadam abakɔsɛm Nyansapo deɛ yɛdɔ sukɔ
ewuremu de asie no ne yakoyi ne de aba ne ama obia ehunu de eko eti adehye wa nyina ye nananom Gyadamfo adehye a wo ba betai ensuaya a sebi abraw wo be sere no echi ti yesere mu se Gyadam wan bakosem ana Nyansapo media ye de abremu no ye de mu nyina ase oyoko na na Nnipa wona afade ya wode kire wakrabo ade akroma na na Nnipa wo be mamu oyoko wakrabo ade akroma wonua ne dwaben wo fa ne kokofu aduan po franchi esia na bredwane ya pibo ne asawo na na Nnipa na nan mo do ase Gyadammanhene do ase se wayi ho na besum Gyadam wodi amono ne kwajan Nnipa bema woyoko ne wa piafo na na Nnipa bema bo odi akroso woyoko asechiampoma wona afade ya wo fa ne bum wo fa na de akire na na Gyadammanhene wo manyene prakope wo bema dada sakatempo bi ya kona asomebe wo mirikisie wo woso adoto Gyadammanhene woyoko ne wa piaw ye de ya hwefo mu hia ye ete first and sama mmere ne amane de etofom bia no ya hyem wo se ye de besom mo ye guso o menhia sabre de Shebrantia nananom ayi no ye di kan dada se woye amane e woni krom e de ama ne manfo afe ne wo ba menhia kotokofie mbesi bibidi a kire yewura wo bedinsi ne wakantam ne wakache sikadwa ne wakache santehene ne wakache santemanse ba bia sante beko bia no woni asante ne beko ensu oto ewiemo ehemo sebi yewura bowa obeba na sebi yeka ot sede yeka na emoa ma sebi abra yen akanfo no yentimu ye eti oba no aba bedinsi wo so afenemu udinsi ade kire wura na wo hye wura bo sebe bia wura befa bia wo ne befa obesi bibidi a kire sikadwa no wo bebo ne hu dua de a kire santehene se obepeja asante na sabi asante beko bia nso no wone asante na beko oyesoye a na osoye eyare eti enne de ekoso menhia fikesie mu no ana Nyansapo TV yegusu a ede nyina ebrem ewo menhia fikesie mu me kama sema me enye bi brada ena ye bi brase prese yura na wasiri bi a chere yura akom so no ma bri bi boko sa ko la so wo fa se o se do krebu ni ya bri no pa wo de chipa ana ba no bien so bien bien ma so ti just dai o se ni ye no we yo so na start to mind sebe ya ede ko so on butu ba sa memu yo se ba sa ape akunyo to a sanje he wo bia o ba kwase mo amu hwe do fata no ni Nnipa yo o se be e ba ye wo ko ba just die na de mo ye no se debi mo amu ni ba timi na se be ko ba ya mo wo fa se mo nwe obosi ni so bien se on a mami di ma o se no krebu na ma se no krebu o to bo no Jom bien si dai ma so de wa wona na Muhammadia so we na mo kabo so smata de chi do ma be kuno masate ne o se mo ni bo ni kai no mo kwa chi so duru so ko wa chi no mo samba e se brante o so do ko ma o ko do so de o se no krebu so ko su o se no ko se ko su ne ko su ani o no se no krebu ra se so da no
Also, you know, you know, as a power. Yeah, I know you. John. Tura. Say buy, one. Saturday. Still, you must want to see it. Yeah. Young. Or sister, be buy or say, what 2 months, one break there. Nasabi Saturday, I said, we have to see. As well, no beer, I said, we also do much on 2 months or but don't get the moon at the was Saturday. Young. Okay, in your home. So, get your home. Or say, I check by a choir to Sabi. And one of them was the go see it. Yeah. Now, the photographer and the first week that was soon another soon. The do what she was so many person with them. They say our cars of a tour. What would I chance of no? And I lose today. To be your person with them. Yeah. Yo. So we about the soil mammy, warfare, the double chain, a cold neighbor said about home. Only a Sabi rather can reckon once more. There are two figures in the good swamp. To be here, if you to be a coming at the Baco. A family Sabi, a better son. A better money you must have. What's it? Yeah. Also, now, as our family idea, no. Go Brazil, pa. Was in there something a bit through home? A woman bet you so, Debbie. Yo, job. Or say, we were a student also, let's say you have been away, you want. So, not for what we are, you want. So, I grew a doma. So, obey with a person which is one. Since you be pay, or you more as if you hope, but your hope doesn't go the other day. So, the boy, yeah, because I said, you want. Yeah, say, look at your so we're few home, but I had time to get out. Or the one from another one, and I hear I need. Yeah. They would have a Brassier, any poor mamma may walk fat. So, pretty now. I don't do the wall, no more in there. Young. She said, a choir, I don't do any more. Now there's something there, I was so swallow. It is a good number to watch it. A task in the car, no, what's it? Young. Or say the occasion views so to you. I can't one of those who do what she. I don't know if we so Iraq, where I know what the mother say. What's all I hope I say with him for Passa. What's it did him, my men, or we involve on Bruno or Passawa, the Ebenezer. But you put this home, all by Umbaya, Sabi, at the same. But you can find the same year. More than the class about another cocoa. How many times as you are young? Now they told me from Buddha in the Sepa. Romano. Young. So go call some new home, my home, and I just wear him. As can be who you watch it. Whoever translated your hobby, I will not to be a pastor. Young. I don't know. So we're going to see the Oppong and Better. That's a new home. What's it? Yeah, no, that's also not to the government here. Go home, I will come to them. So then I said, see, if you don't treat me, crack, but you will be okay.
Slow to one time I can't find the fear. Nana couldn't report us in the sun orbit. Some part of the sum couldn't report us in you. Sir, a summoner and me, Papa Party, or you not tell me in the Baba to us. But I don't let them say, and then no crack, and then no development. Tuntum meka trend say tuntum. Kokwa meka trend say kokwa. Se na frame anopa. Ewia. Anadwoa. Meba. Mi shaya mi yare. Se na frame na se da na chimana. Mi Otumfuo akese. Sir, Otumfuo tankese kankese. Sir, osompa meni Nnipa otosu yenu echina wujade. Sa sompa na me nana ampelu bede beso Nnipa oga. Nana frame anopawo, ewiawo, anado, meba. Misoya mi yare. So frame na me damage ma na me Otumfuo nta. The show to for time can counter this year. A year made Nana Mare, Nana Kupitan. Some pa, but the soon Nana you Kupipa, or to sue you. Sasuna, the better to us with your son. Yura, Nana, you Oppong Kupipa, all the children. Yura said, or two sub friendly sumo, a young woo, but the sumo, never. You swear me, Yadia. So you are friend Nasa Mama, with 2 for time this year. Gyadammanhene. Mr. Otumfuo tankese kankese se. Nnipa obey. Mecha na chepa. Na metuna futupa. No de abesuma benwia. So frame anopo. Ewio, de sumu, meba. Bisabi yare. So frame na se mama. Mr. Otumfuo tankese. Mr. Otumfuo tankese kankese. Me nana akosabrem from Gyadammanhene Benkumhene. Nana ye obey me ne be ye baako se de na me baako ne ye no. O frame ebio anajo de sumo meba. Mi sha me yare. Se nana frame na se me dan ma chima no a be Otumfuo tankese. Mama ba mutu mo bia ma. Asadi fogu negwaso, plaza tinade, trasile. Asadi fogu negwaso, plaza tinade, trasile. Otokoyine trasile, godaine trasile. Otokoyine trasile, godaine trasile. Mema problem ifyangumani kotokune. Mema problem ifyangumani kotokune. Asante chandrojumo champon. Asante chandrojumo champon. Asante sesebo sumantite. Asante sesebo sumantite. Robert Santinade trasile. Robert Santinade trasile. Sechiche numo dinye visio. Sechiche numo dinye visio. Why nebenya sejuso supeni ya gaba kuma sika pomano. Why nebenya sejuso supeni ya gaba kuma sika pomano. Obinya sadia kobe. Obinya sadia kobe. Lagwa bakana ne kampo dami farisi. Lagwa bakana ne kampo dami farisi. Mema zabendo la kwa ya dunye. Mema zabendo la kwa ya dunye. Gyadammanhene adia kupo yido da dojmo tampon dunye. Gyadammanhene adia kupo yido da dojmo tampon dunye. Oto sika samane adia dunye. Oto sika samane adia dunye. Dabyo bo bango yumflo. Dabyo bo bango yumflo. Se tu
Otumfuo. Esther tam kese kan tam kese. Boan pon repo na me. Every tieti na me. Eyim kum ne bodi kan ye me nana. Kum nipa eyim kum nipa otos minu enana eneme. So mpa a me nana no beso asanteman ena me eyim Oppong kum nipa me tos me ensa me beto aso. Asante ni miwra. Wadarama. Me mwen ma se da when monyam out dia share me any Gyadammanhene so femi anopa awia enwumre dasuom meba me shani yare so femi na mama me tondam kese.
adenti ne ebube ne brebe nse se ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro nimu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family honhon hia na america sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya